Yesaia ti 13. Babel ho atemmusɛm a Amos ba Yesaia hunuiɛ nie. Monsi frankaa bepɔ petee so, momma mo nne so mma wɔn, monhinhim mo nsa, na wɔnhyɛne mmapɔmma aboboɔ mu. Me, mahyɛ me kronkronfoɔ, mafrɛ me nnɔmmarima nso ama m'abufuo, wɔn a wɔdi me kɛseyɛ ho ahurisie no. Asafo yuu gyegyeegye wɔ mmepɔ so sɛdeɛ nkurɔfoɔ bebree deɛ teɛ no. Ɛte sɛ amanaman a wɔboaboa wɔn ano, ahennie hodoɔ huuyɛ gyegyeegye. Asafo Awurade rehwehwɛ ɔsa mu dɔm. Wɔfiri akyirikyiri asase so ne ɔsoro awieeɛ reba. Awurade ne n'abufuhyeɛ akodeɛ no, sɛ ɔrebɛsɛe asase nyinaa. Montwa adwo, na Awurade da no abɛn. Ɛreba sɛ ɔsɛeɛ a ɛfiri Otumfoɔ no. Enti nsa nyinaa mu bɛgo, na ɔdasani biara akoma bɛnane, na wɔn ho bɛdwiri wɔn. Nketenkete ne awerɛhoɔ bɛkuta wɔn. Wɔbɛhunu yea sɛ ɔwofoɔ a ɔreko awoɔ. Wɔbɛhwɛ wɔn ho wɔn ho anim haa. Wɔn anim bɛyɛ sɛ ogyaframa anim. Hwɛ! Awurade da no reba, atirimuɔden ne aniberɛ ne abufuhyeɛ, sɛ ɔrebɛdane asase afo, na wasɛe ɛso nnebɔneyɛfoɔ afiri so. Na ɔsoro nsoromma ne emu akunini renhyerɛn. Owia bɛduru sum n'adifire mu, na ɔsrane nso renhran. Na mɛba mabɛtwe wiase aso wɔ ne bɔne ho, ne abɔnefoɔ aso wɔ wɔn amumuyɔ ho, na mama ahantanfoɔ ahomasoɔ no to atwa, na ahokyerɛfoɔ ahokyerɛ abrɛ ase. Mɛma ɔdasani ho ayɛ na asene sika amapa. Na onipa asene Ofir mpɔkowa. Enti mɛma ɔsoro awoso, na asase ahinhim afiri ne sibea, Asafo Awurade abufufrɛ no ano ne n'abufuhyeɛ da no nti. Na wɔbɛdanedane wɔn ho akɔ wɔn nkurɔfoɔ nkyɛn, na wɔadwanedwane akɔ wɔn nsase so sɛ ɔwansane a wɔatutu no, ne nnwan a obi mmoa wɔn ano. Obiara a obebu no no, wobehwire ne mu, na obiara a ɔbɛkye no bɛtɔ nkrantɛ ano. Na wɔbɛposa wɔn mmɔtafowa, wɔn anim, wɔbɛfomfom wɔn afie afa, na wɔabobɔ wɔn yerenom adapaa. Hwɛ, merehanyan Mediafoɔ atia wɔn, nnipa a wommu dwetɛ, na sika nso wɔnhwehwɛ. Wɔn agyan bɛbobɔ mmeranteɛ, wɔn yam nhyehye wɔn ɔyafunu mma mpo ho, na wɔn ani nhunu mmɔfra mmɔbɔ. Na Babel a ɛyɛ ahenni mu kunini, ne Kaldeafoɔ kɛseyɛ animuonyam no, Ɛbɛyɛ sɛ Sodom ne Gomora butui a Onyankopɔn butuu wɔn no. Obi rentena mu da biara da, na obi renkɔtena hɔ, awoɔ ntoatoasoɔ a ɛdidi soɔ mu. Na Arabiani biara rensi ntomadan hɔ, na nnwanhwɛfoɔ nso remma wɔn mmoa mmutu hɔ. Na ɛserɛ so mmoa na wɔbɛda hɔ, na mpatuo bɛyɛ wɔn adan amaama, na nsohori nso bɛtena hɔ. Na nsasabonsam asa hɔnom, na nkuntumpaa besu n'aban mu, na ɛserɛ so kraman nso, anigyeɛ aban no mu. Na ne berɛ abɛn a ɛreyɛ aba, na ne nna renkyɛre bio.